mahyɛ yi nyinaa, sɛ mibu so a, anaasɛ nananom, sɛ mofrɛ me na mamma a, metu Sunyani Kwasiada. Na I'm daring anybody sɛ me sɛ wa wodwen sɛ Sunyan wowɔ so na Sunyan yɛ wo deɛ no si kurom na memehwɛ wo. Yes. Obi asɔre a ɔnsuan nkyerɛ ɔhema o, ɔsuan kyerɛ kingmakers. Yes. Yɛn Kurontire, Akwam, Benkum, Twafoɔ, Adɔnten, yɛ Gyasi ɔnyɛ kingmaker. Abusuafoɔ, videos a atwa gu nyinaa yɛ Sunyani. Nansa yi na yɛnya no nteɛ sɛ Sunyani Amanhene afiri mu. Na Sunyani Amanhene firi mu no, ɛkame ayɛ sɛ ɛyɛ den ara dua bi bu a yɛpoma bi hyɛ mu. Nti Sunyani Amanhemmaa ne Atra Akonnwa ne wɔn a wɔka ho yɛ sɛ wɔbɛ wɔbɛpɛ obi ama no abɛsi ɛyɛ ɛɛ Sunyani Amanhene a wafiri mu no nanan. Na ɛkame ayɛ sɛ ɛɛ wankyiwankyi kakra bae ɛma ɛɛ abusuafoɔ no bi sii ɔhene no bi ɛna Sunyama hene Sunyama ahema nso asi ne hene. Na asɛm no yɛ buburu gyaa. Mema ka kyerɛ sɛ ahenni biara yɛ kɔtɔkɔfie. Yɛka ahenni di a ɛne kɔtɔkɔfie. Efisɛ biribi sei ebi nsi ebi nsi da sɛ ɛɛ ɔhemaa ebesi hene na abusua no nkabom amma. Dabi, dabi, dabi. Ɔwɔ sɛ ɔpem sɛ ɔdi asɛm biara a ɔn, ɔpɛ sɛ abusua panyini, ɔhemaa ne atrankonnwa na mo a moaka nyinaa no nso moyɛ baako. Sɛ moanyɛ baako a, akonnwa no wɔabɛdie no wasom nyɛ dɛn? Ɛntwom. Abusuafoɔ yɛntie. So Nnwammaa hemaa nso asi ne hene? So Nnwammaa hemaa asi ne hene? Ɛno na akɔfa asɛm no de ayɛ buburu gyaa because Nnwammaa hene nso asi owura bi a yɛfrɛ no Naase Tutu. Aane, seesei ɛɛ wɔasesa ne din no. Na ɛyɛ na Sunyani atra akonnwa. Sunyani Traditional Council nso de video bi aba out ɛno anwummerɛ sɛ ɛɛ ɔ wɔn asuspend ɔhema, wɔabutu ɔhema no akonnwa no. Na mebisa me ho, mebisa me ho sɛ what is going on? Nana Dɔmahene, Sunyani asɛm no wɔntee anaa? Aane, yɛwura, Sunyani asɛm no ɔntee anaa? Aane, wei Sunyani asɛm yi deɛ, wei deɛ nka ɔhene ano pɛɛ, nti wɔ sɛ ɔnka woka bi. Ɛbi kɔ waka berekum. deɛ waka asum nya ɔfɛ so koraa mmɛn wo koraa waka ɛɛ wose nkoransa bunu east o asɛm koraa woka ɛɛ sɛ wei nana dɔm ahene wohu yɛ anaa ayi tension ɛkɔ so osunwa nti wohu yɛ anaa ɛwɔ sɛ ɔba abɔnten abɛkasa wo na woseɛ sɛ woyɛ ɛɛ bunu nyinaa hene aa wɔ sɛ ɔkasa efisɛ nneɛma ɛkɔ so osunwa ne deɛ ɛɛ panyin kɔhwɛ panyin kɔhwɛ efisɛ ɛɛ sunwa adane ɛɛ ɛɛ obi kan yɛ. Sunyani ahensɛm adane mmaabɔ, mmaabɔ paa. Na ɔman hene a na ɔwɔ Sunyani no nso, ɔde n'anodisɛm ato dwa. Ɔman hene na ɔwɔ Sunyani no, ɔde n'anodisɛm ato dwa. Na asɛm na ɔde to dwa no, na na ɛ ɛ ɛ ɛsere, efisɛ sese ɔhene mmu ɔhema, ɛna ɔhema nso mmu ɔhene. Saa na sese ɛkɔ so Sunyani. Na I'm daring anybody sɛ me sɛ wa wodwen sɛ Sunyani wowɔ so na Sunyani yɛ wo deɛ no si kurom na me mehwɛ wo. Abusuafoɔ, The Sunyani Traditional Council de ato dwa sɛ wɔn asuspɛnde ɔhemaa. Wɔn asuspɛnde ɔhemaa no akonnwa no. Yɛpɛ sɛ mote sɛ Sunyani Traditional Council, Sunyani Traditional Council, yɛasuspɛnde ɔhemaa, yɛatu no asɛn, yɛabutu n'akonnwa. Aha, esei deɛ ɛbɛkɔ so biara yɛbɔ sɛ yɛde brɛ mo, efisɛ Sunyani deɛ ɛyɛ asene, bi Sunyani yɛ adɔnten. Ae, ɔpem so ɔkae, Sunyani yɛ adɔnten, Sunyani yɛ asene. Deɛ ɛbɛkɔ so biara wɔ Sunyani biara, ɔsɛ yɛde brɛ mo. Na mo na mo te bi. Ɛsɛ yɛnya hu n'ahema reaction. Ɛsɛ yɛnya yɛnya hu n'ahema. Ɛnura nwummerɛ ɛna Sunyani Traditional Council foɔ ɛde to dwa. Nti n'ahema yɛnim sɛ ɛnnɛ adeɛ akye nnɛ ɛkɔsi n'anwummerɛ deɛ, deɛ ɛbɛkɔ so biara wɔ Sunyani biara, ɔsɛ yɛde brɛ mo. Na mo te aseɛ. Ɛfiri sɛ Sunyani ahensɛm adane mmaabɔ sɛ pew pew pew. Deɛ ɛbɛkɔ so biara abusuafoɔ yɛde bɛbrɛ mo. Yɛde bɛbrɛ mo paa. Yɛda mo ase bebree.